106.3. Tachima SOMPA 106.1. Sunyana SOMPA 98.9. Enkranza SOMPA 90.7. Doma 101.3 FM. Ena Doma 100.7 FM. Doma so Doma FM so afakasi boy. Kingdom 106.1 FM Mankasim. Decoder so baby a radio wano. SOMPA FM. Your Facebook page, so oba ho na wo like page na wo share. Na wo ne yen akona krana. And no SOMPA 106.5 FM Accra like page, follow page, na di chire sa anti e ba ya kase bo mu hwam na edem. SOMPA FM live on so and also YouTube no wo ho e na kan hu se ye kase bo no videos ne pictures nyina ka ho nemom sa wo tie no radio so nko a wunya sa akonya no enti wo ko ye Facebook page na wo like here obahu videos ni pictures ni nyina e fa story no ho na ma story no wate ase yi efisem fonyini e kasa your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio nso wo Kaneshi marketer wo nso asom ene ye konakrana Nana KJC Company Limited ko ba simprimo anopa no nsia kase bobre ena edru no tonti na 74 meshe ye T74 no nso wo mu ekuramu a etimi boa ma immune booster papa no enema etimi ko ne yesese eko ema eno nsusu egina yie Medima for Herbal Center Dr. Tamo Dasunie ayaresa papa ni ye the time ebeto yare no so na yetimi eto ase ama Just Hot Kenke dokro papa bia eye 3 Ghana so de sepe 80 se bia wo ye yie anase event bi o wedding ase na wo pe dokro a wo de be serve wo ho ana wo kra wo ton dokro dada na afi na wo te penten kwa men ha ho biem Just Hot Kenke wo frɛ wo mo a wo mo de ebebre wo mo na ebo ye chidom am ye di anopa no nsia kase boy fa ne SOMPA 106.5 FM kase bo na dia som ensamo a ye de som no pa di mo akotene no ebine Ghana Mampani His Excellency Yera John Dramani Mahama wadi kokobo bi akwa momai posi adwumaku no Edom kuma wo mrahye bedwam akere o madwene sese Ghana ha ehu abo manfo efri se wo da wusuo sa nkrofo kra beba be wiafisa akromfo ene kronobo na abonefosem na edi ehim edi adencheche ewo Ghana ha General Jurisdiction Division 2 enono ewo Accra High Court mu wonom etu asembia sheda efa Alhaji Sedu Abagre ho Parents Association of Ghana say Omampanye His Excellency John Dramani Mahama bae no enuane ye de ma sukuufo die no quality no ekosoro pa ye bekwa kopie mu ewo Ketu North emesini no emu fragmenta mu ekrobia no no ede avoveme wanu mu kire mu se ensuo abogwo mu esetete abayewa na mu no nsemu no America Mampanye Donald Trump ebontre ha se Colombia for the ato Venezuela no mu hwani mu se bi beto wo mu na na obaye na no ye boko adan a wo se Venezuela Mampanyina frɛ na ho nsam no ye de beto manim ene anopa yi Abusia ensam ni bi ka yenim ho ene na no pay yesi ni koso ede so mu wasa SOMPA no nsia bremu kase a yato din na KJC no nsia bremu kase apesma ka de hia woti en kakase mu mimi din abna badu adepa ko femene mame akosua ago aboagye die nyame ye hira no obetimi so afrem yakosua nhira Abusia yadase ye free samna se ede amao na Ghana Mampani His Excellency Yera John Dramani Mahama enra wane ne panin for wo mabɔ adwuma son pa said ye be ya bambo adwumakuo no so betumi agina yie na wo mabɔ adehia ye wo memu afenya pade ya bɔ ho ban no o mai posi adwumakuo no wakoto aya pickups mako 100 na kyerse wo ha na wo hand over ede ama wonom na ebra wo hand over no and wadi tu dwa kire mu se ni dia nani abre pa sa krodom sanse mpani se ofiti ntem aburu su anu ani yakoko ntu ma hye wo ma dia sentem said ye Ghana Police Service adwumakuo no wo ka kire wo mu ni wo sabio adwuma no ehonum a ewose wanum etumi eye ni yie entini yamfa ne se ebia we posi ni na misuse eye aban no ejapade no wose ye nsoso afenso indiscipline ye wo posi adwuma kona no so ye nsoso ntimo hwe na momobra esafata adwuma moye no emu anu watoto sere wanum sei ye pickups mako wo heye a wode ama wo mun wanum nsomu yie na wo mon krasa de eye wo mon ankasa de sede be ya ebabo won dwumadi a wodi wo mun To the Inspector General of Police and the leadership of the police service, these vehicles are entrusted to you on behalf of the people of Ghana. They are instruments of service and not symbols of power. They must be properly deployed, professionally used,
carefully maintained and fully accounted for. This administration will not tolerate misuse, waste, or indiscipline. Every resource provided for national security must deliver real value to the Ghanaian people. As we strengthen capacity, we're equally committed to professionalism and accountability. A strong police service must be lawful. Authority must always be exercised with restraint. Respect for human rights is non-negotiable. To the Inspector General of Police and the leadership of the police service, these vehicles are entrusted to you on behalf of the people of Ghana. They are instruments of service and not symbols of power. They must be properly deployed. Ghana man penini His Excellency Yera John Dramani Mahama Endra ewo posi one matna yekasiem ewan krahana dwumadi kwa so efe pa pickups no wo share your Facebook no so abehu aye SOMPA 106.5 FM Accra 100 pickups and Endra wadana di edema Ghana Police Service adwumako no se omo famwa madwuma omo yenkoso Meka wo sɛ na KJC Company Limited and opa no nsia kase bobre na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra ne nam affiliate radio stations ahodo edom kuma wo mahebedwam akyɛ wo madwene afane ma ekoso wo Ghana ha emu baako a ya asem hia kase de wo makoma so no sɛ Ghana bamba ho nsam no ɛya atoape sɛ de fɛ ne insecurity no amane muso pa eti sɛ mampanyi wada won sɔre wo tonkonso wo nyane asekyerɛ ne sɛ wo sɛ wo hwɛ pa wo mampanyi His Excellency John Dramani Mahama wo yidi sɛ wo yɛ adwuma nanso adwuma na wo yɛ no won hwe hunu sɛ Ghana krono bo ene abonefo sam na ekoso woda wo fie ne abawiawo wo shop ne abawiawo wo fie kura na no so ne abawiawo na ye bon krofo tuo ne yedi nipa bi ewu eti aban ne mpanifo mo hwe bambo so no wo mfo mo nan si fom fanto ba bi sɛ ye de to sɛ de be ya emfrinto na sansami Honorable Patricia Apiagyei a wo ye asukwa emashebedwani na wo ye deputy minority leader wona de sansami di to dwa so mpaka se bonso ebo ho dawuro edi amawo. A nation under siege, a security crisis that we are facing. But while this government burns millions on gold schemes and abandoned farms, Ghanaians sleep with one eye open. The security situation has deteriorated, transforming our once peaceful nation into fear and uncertainty. Fellow Ghanaians, 1 year into President John Mahama's renewed mandate, our country is gripped by insecurity that cannot be brushed aside with ceremonies. The Interior Minister has admitted that as of July 2025, Ghana had recorded about 628 cases of armed robbery. Enia yeti ye Honorable Patricia Apiagyei wo ya skom rashebedwani eno ye deputy minority leader no chem say o my Ghana na ya asumdwe man na nka woda na wada ne se de hu ena aba o manfo fi se wonim da ye ba bewia wo wonim de obi ba bebo wutu obetwa wutidi afiri so ena wonam kwan so kra wo hwan se edi obi ewunti ana obi wo sekan eno nti ba bia Ghana edru afimu no o mampani His Excellency John Dramani Mahama ne bambo agina tuko Interior Ministry no emfo mo nan si fom se de be ya Ghana asumdwe a abo ye se de trabokoto no yensa betimi atosubiem Ebusia Andra ewo Accra High Court so bia nunu ehyemu a edi General Jurisdiction Division 2 wanom ekwasetena na ensem bia wanom ekodi ye efa Alhaji Sedu Abagre ho na opani wanom kiremu se kane no na yiri ya na oye overlord ewo Mampurugu Kingdom no eno oboni din Alhaji Sedu Abagre ni din ese onye ohen poporo ewo boko na esanse empanifo ehwe ye na mente me ho ase egusu a ekoso ewo mpotam ho a Ghana empanifo ebo akire edima otumfo oseitutu ababio asante hene nyamekase ese wontena se na agade ono so betumi yaye ade afa boko sansam no wonem waye na wo mu ewie bibia abo akire ekoma omampani a ni nyina mu kwawie sei Alhaji Sedu Abagre no want to me anya boko hene na mom dia wo betumi aye boko hene abugrago azoka ya wotoso emienu wo no pa na yehwemu a oye boko na ba na asemi ebeto odwasa no opani a wono wade Alhaji Sedu Abagre no wanso asemi mu easy esanse said ya watimi edi post kakra bi pen na kwa wiase ne yase ida se wo be free boko kora akọ anase dwumadi a yedi ho nyina wo be yi hu afiri mu anase wankasa be kwa se obi anku a wes wankasa uwo no ekoye sempi na panifo akire mu sei December boso me ne da na etoso aduonu 24 December no ana
mpanimfo efri Ghana Armed Forces adwuma kwanim ekwakyere Alhaji Sedu Abagre ewo ne fie ya wo mu kyerɛ mu sɛ enamra kwan so na wo mu kwakyere no ɛna wo mu de ne kwama ɛyɛ National Intelligence Bureau fo NIB fo na wo mu ɛde ne kɔhyɛ biaye bia na busuafo hu na kyerɛ kwan na lawyerfo hu na kyerɛ kwan wo mu kyerɛ mu sɛ ne first born a wo yɛ bema pɛ and wotumi ene ne papa edi enkitaho kakra da no nso mpo no enhye da enye papa bia enti na wose wo no efile bibia ye frɛ no habeas corpus eno ne kyerɛ sɛ enkrata ye de kɔma court ni aka kyerɛ sɛ ye di tani ye de hye ni ye de hye ye di tani no so ye hu ni where about ye ontimi nya access etu ni lawyers sɛ ne lawyers no ni medi nkɔmɔ ana na busua ene ni medi nkɔmɔ na nra ɛwɔ abra general jurisdiction division 2 eno no ɛwɔ Accra High Court mu kɔ asetena no eno wa no mu ehwehwɛ mu ahu sɛ asɛm ne de sɛdeɛ akwakwaye no ɛwɔ se wɔ mu tu hyɛda sɛdeɛ bɛyɛ obenya kwan na Alhaji Abagre wɔnom adi na asɛm ne ɛyɛ nti kwato se Nyankopɔn ɛyɛ adom a busumi ya ye wɔ mu ya ne da ɛyɛ adwada na kyɛ sɛ adwada edi yanimu ya anopa donkron kwato no bɛsan so akɔ asetena bio na Alhaji Abagre ne nsɛm anasa ne nkrata wɔnom ade bɛpie mu ɛwɔ kwato wɔsɛ wɔ mu pɛsɛ wɔ mu de hyɛ no no so tumi a emra no ema no kwan ɛso otimi fa da lawyer fo ɛmo mu di asɛm no hwehwɛ mu kosi ase no wɔnom atimi ahu na wɔ mo hu sɛdeɛ wɔm kwakyere no sɛ fa mra kwa so ana ɛfa mra kwa so deɛ bɛsi akyere no sompa yɛde ɛbɛso mu bio Meka Hussein na KJC Company Limited and Opa Nonsia Kasia Bona Afofie de Wuti Free SOMPA 106.5 FM Accra. Omampani His Excellency John Dramani Mahama befa Ghana Jay afi ene na watching ye munti Ghana for the dono ebu ne ho akonta ebisi enkoye obi a che na dwene efisa adwenkyere de etese hwene obi a wodi esi nanimu ene obi a ne se de ni shape esitie abaka de nyame de eti eno na Parents Association of Ghana wo so de omanu atumu se omampani His Excellency John Dramani Mahama baaye no enuane de mankwada edie e wo secondary schools ni schools ahodo no ne quality na nasa ne papa no apagem pa eduane no emu do ankasa ye kasa quality food wa na kyese mampani John Dramani Mahama ene de amagana fo na no ena wo mu kyem se afinie no wo mu bu akonta de wo mbebu no se eba enwumesuamu a anamotu a NDC amemu no atu efa His Excellency John Dramani Mahama so no akono na efe na opanyini a wo no ene kasa na so ye public relations officer Edema Parents Association of Ghana Mami Irene Sam to SOMPA kase ebo anim no ene o se food quality de no ne hia efse tora bia nkwada ne kosukwa esi emu omaduane de nanso de ne no ahode bia enim low grade nko na we de high grade ena mampanyi ede ama ena no achi no so se wo hye infrastructure suku adan a yesisie dormitories ahodo a eno so so eye efse school bi wo kra no mo dan na tete se kontebe aban ba ye no watoto ne yie pa na bre wo kasa no na wo se ade ba kwa na ha dwere ne se kede senior high eye technical school no owura Michael Kwesi no a ye bo no wo mo wura hoe papa efi se ensem fata na wo de ade sede to abata ne ahwefo nim se wo baba ka bibi kire wo se ebi o cheche ne bi abono a enye se wo te da ma na wo de wutu sere na wo ba na wo baba ye ne ma ensem fata se abata ntimi di wo mu huni efi se o se wo ba tan beba suku mi se ma be bu o chechire ni efi se me baba be ka kire me se o chechire ni no atea me na enye wo de kro ye wo kwan ye fa so nti sa de ne de abata enyan na suku mu no etu trust sem ne sakasaka ne vro ehoroye ene violence ahodo no ye betimi yeto ase ewo oman enwomesua emu Ebusia ya de kase ni kopie mo ewa framanta mu na Ketu North Mercy ni me ho ne yedi udu ekura bia eno no de avevlume wanum ekire mu sesebio ensu a yedi edi dwuma o yedada asetene mu no wanum enya bi enti abo wanum esetete baa na empanimfo edi dwuma bia no eye du totodu festival na ohempoporo ya wati adwa so ewo avovume eye togbe gawu apese ya wotoso mienu ene ogira ne mafo nyina nemu ene wose water is life no wo mu de kamia yese wo mu hu bi esanse ensu a wanum enom wo mu se ekuro kakraka ne nyina no wo mu depend on boho ba ko peso entini from ahomache wo mbe ye ne pam sa ebaba be se no si abremu a ya bi kase na ne nyina da ne ko nete nko am wo mu toto srasen company fo betumi abeye bibi kakra e de ama wo no mo a enko wo so mani beje ho wo hen poporo togbe gawu apese ya wotoso mienu ninsam eni
Drinking water is a problem to them. 2, even the road leading to the town, very bad. Number 3, the work that they are doing for their living. I realize it looked like a one-way farming. Maize and cassava and this sweet potato. Sometimes rain will fail and you realize their living is very hard. To our honorable MP and then to the government, we need the help. First of all, the borehole that we dug, we need a machine to be pumping the water out. And then 2, we need an NGO to help us to change our farming system. The farming is one way, and I would like, we have a land, and there is a place where if they dug a dam for irrigation, it will help. Wahenya wate adwakasia so ewo avevume ya no ewo ketu north mesin mo framantemu togbe gawu apese ya wotoso emieno ne kasa no achi no assembly member ya no so ewo avevume onanyafo Charles Awudi wono so ede kakra eto yensem twofo ani. This village do not have they only have a borehole water. When it is rainy season, the water goes into the pit. And so when you pop the water, you can see that it's muddy. And then it's not heavy. It's not heavy. So we are pleading for the government to help us and drill another borehole and mechanize it for the people. I think this one will help and prevent some disease like diarrhea, cholera, and co. Because when the water is passing through the ground and falling into the pit, it will lead a lot of diseases, waterborne diseases. Washroom where we can visit and defecate. Assembly member ya wawa avavume ononyafo Charles Awudi wono so ene kasa yentu amototo sere nsuo ni ho wanum mpa bi mfamre wonom amani boy yensem twreni na no ponchechiku ene to som yen meka wo se kase boy wutie free SOMPA 106.5 FM Accra na KJC Company Limited anopa no nsia kase bo eno no na KJC se wo padansie ho niema na wo dan no wo be chance na wo wie na kokodrom ene gidie mu no wanya quality dan papa enye dan a esi ho anansanchi afiechi enchi makra mana na wo dan no na tete na ye basa wo pe quality and na do plywoods, building wires, cement, iron rods, roofing sheets. Ekuo be simbri mu bemma na kache na wubenya enye nwanwa se emfie aduasa na ye kire Ghana fo ni ne ho agro ehwa na obi akoto adansie ho niema fi se more than 30 years ene wabo adwuma ene obi eni ho awoto adansie ho niema wo Ghana ha wo branches echen ekuo ba simbri mu wo chen wo nyina wo so ebai etere echen wo nyina obi eni ho awoto adansie ho niema wo bie branches edoso wo Ghana ha me se wo so obai na wo tere na wo chen wo nyina eti mami ntum de na minchiresi pantan Joaben sepase tanoso entribu ho etimetim fumesa asaman kese toase kaso depo eye kasoa depo Abidjan kwanta achemoda nyinahini takurade sunyane kasoa papase number 1 techimai sunyane pokwase Tantra Hills kwashimai Iron City Boshen Bremai Akwetemai adade entem techimai wenchi obi bebusa asaman kese obi bebusa akosua na ekuro bebrebe mpacho eho nyina ne branches ne bi ho woso na wo chen wo nyina ba dansie ho niema etibra no wontu fo kwa ye fa so si dan ebi a wo ye first generation what asase wonsi dan da bra na ye ntu fo na de etoso mienu kura no wo pe free consultation ye de be mawo and free delivery so ye de adwuma na KJC Company Limited ni adansie ho niema papa ni sa wo nkra ne kuma sene ne mpotam ahodo number ni frɛ ni enchiro branches na mebo ebi ebrimo ni so sa akosua de okasa ntententemtimante wo de agye na eye 020 435540 ni encho baby e ben wo eye 020435540 na wodem na KJC Company Limited eko ba simprimu eno no midima for Herbal Center Dr. Tamoda so chiacha wanopai na nchia wode ma won se ye mubuo yare se ye sisiare anase wokotodwe diabetes prostate issues anase hypertension anase kidney failure no wo mo aswate se de wo yema ne ye fe de wo ye no de ayaresa papa de bre wo no eno a eye midima for Herbal Center Dr. Tamoda sunie ayaresa papa nie Dr. Tamoda sunie ye betu yare brane emfa tam nto yare enso na Dr. Tamoda so Dr. Dujemfi abaso ba waji wo Ghana ha ne amono se de doctorate in traditional medicine de yakukuru ne de sa eche no ne de asoa no se we de ahenche ye de ama adwuma na wo ye no mane yakono sei obi ene wa wo de stroke akọ asande aba the same obi ene wa wo de diabetes akono asan aba the same ekuo ba simprimu ma ya dansie ho ne ma papa no na medima for Herbal Center so ma ayaresa papa eti yare aye kronkro no bra ne entu ase na ohontow e se yare manipa ya mobo 2026 yemfa yare
yareɛ embra enti friend was 0244774282 0244774282 and 05007272150 050072515 050072721 necessary pokwase mayira ena kumasi agogo ebu agogo nso wotuem Dr. Time da so onyame no yaresafo nemom asase we so ne Ghana hade ne so ena wofa ede asan yare na yeku yanim no na just hold kenkede dokono papa bi ni 3 Ghana cedis ye dokono na say moton na no kra do bi ka jam say akosua wo de dokono no just hold kenke no wo de ya na wo kan wo say wunya wo dokono na se bia wunya wo hyeto ene o mako ne fish bia na de aboso se hye me de enye se bia medi kenke no kra kakao metime de banana kwadu efra na ma blend na me de nkate agum na madi na ne de no na me se de mu ye wo fie no we na mayam na mo de hye fridge na mo de ayem breakfast ho se wutimi to just hot kenke na wo de kwadu afra na wa blend na wa hwie na de ahye fridge na de nkate ya bia na de agum na anopa ye breakfast na se enye ye pe dokro ni nkuruma ene dokro ne hyeto nkwa na edi just hot kenke ana mo so woton dokro anya fe na wote penten kwako ejuma kwako to bro na wako nikenike to bi yo mo de ayam mako ne jeme ene garlic na de afra echa ho saa wo bebre ene obi apɛ soft life na soft life adwumaden kakra wo mu ne de eye just hot kenke eye 3 Ghana so de sepe na wo de age 5 cedis na wo kɔ wonim we ye etofo bo eti just bakery dome commercial bank echi wona obehu no betimi afre no 02560688832 02560688832 na wodem just hot kenke dokono papa pa no tantina 74 Mr. T74 nie tete yaresa papa nie wo mo se me mu asonte se yare bia benyam wo na immune system na wo mo koma wo no na wo mo ayemre etitete no de entia ne ye nananom enyare basa tete no wote se wo bia yare ya ma fe kura de nipa da bi ne yente yare ya yete ne no na yente bi da nanso so no de na ma ne basa ne se ne ye fretete dudo no eye habena ne nubuna wo mo hye ne wo manoa eti wonnom na nopanom na wianom na nunu eno na ya ne T74 no a ye fe ne 74 mission no ye fe ne immune booster papa eti hyenenso bia mu pa se all sabenyam a na kire se wo immune system na ayemre se wo pra wounds na enwuda obi wo ye bibi wo kitchen na bibi kakra atwa no a be ya afekura na enwui na kire se immune system no mbekwa ma no wo ma yemre eye T74 na wo hia STDs wo de da bia wanya STDs da bia wanya STDs ahodo no 74 mixture wo prostrate no wo pesa ahode be ma be na eye 74 mixture wo yo bia wo dwunso bebre na wo dwunso anadwo utimi dwunso 10 times ansa na ade ache de wo hia eye 74 mixture T74 be ye wo immune system no ho adwumenti efe no immune booster papa na etimi aboa amma wo gira wona so nti se wo tie SOMPA kase bona 2026 wo pa hoden e de abobra de make come former wo eye T74 anasa 74 mixture no na masa yare ahodo STDs ne ulcer ne wounds ahodo ne prostate ne wujunso bebre no na etu ase menstrual pains ne chronic cough ne asthma ne chest pain no ho ato efrise immune booster papa no abanti asoja fo na no wo mayemra wo mabohu no enkenya bi asi e wo mu ne paduam me ka wo se SOMPA kase bo na wutie fi SOMPA 106.5 FM akra na ensema yedi kade amamodada no omampanye His Excellency John Dramani Mahama ebefa Ghana adwa afinie na no na Parents Association of Ghana se wo bae na afinie no enuane ye de ma enkwada ne quality no ekoso pa na se aye papa na enra omampani ade 100 pickups ekoma posi adwumaku no wo bodwa data e wo head office e won kran ha eno de ma wo mu wieye wo tu wo amofo ese ye hwe ne ye esanse indiscipline e na waste ni se ye waste aban ejapade no ye nsoso so wo mayim sanso ne ye de atomanim se edom kuma ro ma hye bedwuma kire wo madwene efa His Excellency John Dramani Mahama afinia obefa Ghana adwa wo masam ne se bambo ho nsam no enkoye fi se kro no bo ene atutrosam ne abonefosam na ekoso Alhaji Sedu Abagre wono na nayiri overload a wo man prugubo ne din ese onya boko echifu na after say eye otunfo se tutu ababi o atante ni nyamekase no wo wi ani mediation ni nyina no na chese nyi wono na mom eye Zuran Abugrego azokaya wotoso mienu wono a na ekwa wi ase mpanifo akiremu se Ghana Armed Forces kwakire no eye 24th December no besi nne ye hu no enti mpanifo e de krata akopie mu okotwa wo mu chem se habeas corpus
wa mo hwehwe no kwatu atu ahye Nyankopon ya adom a eda dwoada we ni nsema yedi kan bobo so dada na se ye kone ye ba ye bekwa mo no ne yeduru ho a Trump said okwachi Venezuela emampani ene ne yire no wakopie mu ewo Colombia ehwo so bibi kwaso opeso okopie mu Emra, me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esi agyemi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada anofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na nananum se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esi nananum dodo so se de na dodo bua ma nananum enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana baby eto nwo bia ubenya tonti na 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 02460734998 FDA agi adwadie nkratoyi yi atom SOMPA TV Emma Aketiapa Abusia Emaketiapa yadase yakwakowie kase no ewo BITMISE na Colombia mai ni meho ene yedewu edro na US President Donald Trump wasanso ekeka ne ho ebio na nam kra se waso wahwehwe mu asa bra wakwache Venezuela mampanini eye President Nicolas Maduro no na wahwehwe mu ahu se Venezuela wa mo fangu bia wo mutu ho ye no kra no wa misuse sika wieye enubone hu dwa wadi no waso wakopie mu ewo Colombia ya wanso President Gustavo Petro wano so bibisa ekwaso na bi mu nim sese de waye eye Venezuela no sa pepepe eno obeye wase wano no waya nadamfo wase waya the counterpart pa eye Gustavo Petro no aya nadamfo entin waton sa de afra no White House se womra na one on one wo montena se ne wo muni nkomo esanse wo hu se enuboni bi ti se cocaine hu dwadie ekwaso ewo Colombia ho na afen so wo hu se eniema ekwaso anase eniema bi a esisisie no eye menteme ho ase bi anase obi entiase enti ena esisie na Donald Trump say said ye odi kan efre no tetefun koso ene no ekasa ye wono so je penie ese wo bebenti Nyankopon eye adom a wonom ebehia na wode sansem nyina etudwa wabra wone nsamtwerofo a wonom ewo US wo etwetwe nkomo na nsamtwani ni bisa ne se enti no eye
Eso kopie mu Venezuela kwache one president no say oh mani age papa esa se de enyema kwa no se wutumi ekosom ye na eboa wo so ye bodini a ye bebo odin bisa wo na abeboa ye enti se ni de owura Donald Trump se eye president ye wo Colombia Gustavo Petro waton safre no eso ombra White House no ne tenase eni nkomo a ye gina ye so na kase no yabuni kom se epen Meka Husana na KJC Company Limited anopa no nsia kase bobre na wuti fi SOMPA 106.5 FM Accra na fire headquarters wo Kumasi ye SOMPA 93.1 FM Ayiko 100.9 Adamfopa Radio Paris France SOMPA 101.1 FM Takura de SOMPA 103.3 Tachima SOMPA 106.1 Sunyana SOMPA 98.9 Enkraza SOMPA 90.7 Doma 101.3 Mankasim so Kingdom 106.1 FM Decoder so baby radio no SOMPA FM live your Facebook page no or like na we share SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube SOMPA FM live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio Kanesh Market o mapeti mo baby and Doma FM Doma 100.9 FM Doma FM 100.7 FM Doma FM 100.7 FM womonso efa ya kasibui na ye ne de kasibui esomwa no pay me AKOSUA ABOAGYE wobetimi afremi AKOSUA nshira anade nyame yeshira no mene medoba abena bedu adepa kofi yede mu nyina se yeso isu ni the tip of sports na ba yewi ana yede Ghana today atoso to me, Junior, any